Menim awo baba ko ene yebedi ho nkomo na baabi a nsem we ne fifiri ba no ano din ene se ontie na Menim a ebe ha dwene papa bisi won nkomo pidi suahunu nso ye de bebre o hye no nso suahunu de Dr. Frank Awaje one Mr. Dapa lovers band for no omo ne tachiri say den akosia ajewa kode boatin PC watranse jumade one eboa ama eri show ya brewo Minister IBJ ono ena chief producer obo jumade ho eban misro number odi ye juma 0244 809641 0244 809641 0244 809641 Udru MC ho Godfred ewo ho Menim de ntia ene show you know I say ni ani abre no ho so obi de ahye na news so na de ahye obi ani Menim na yimanso kawe ono ananka tete ho imantimi ntrase se program na ye be no se efa no hu se sen Menim agozia to ayeka ya samu se oya shuro ya se bi na ekuro okay nti obi atwa ban fidie no watie de wode ba bia no akobo ne de so eni ti na ahwe no mu nyina aka mi kuchu me enese ka chire won ta ma me office ba ne se de ka chire se ewura me office akwa ba mu ana wa head ade bi abekire wo ka se mi de befi na one for power e be bono ha na kozia onya kro beta de ana wadi ne na sembesi okufia wala kozia on say na obi nim se kwan odi obi nam so no obi gya no ho akọ enu nti ene say me hia obi em I want you back yes hia jagosi ane ebe hyase so ene ebiani ne no say ayin for no say freestyle na dey sesa na om kan no say dey freestyle eti abuziafo wa na unnim se kwan ade obi nam so no obi gya wo hɔ akɔ no we Sompa drive o Sompa drive na Menim no ene awo baba ko na ne agosia me show 2 videos bi akira manfo ene se wonni Facebook wo phone so a pa cha okopo obi nkyengina na areho sem bi a asie wo ne show ya me be ye ho no na meyi hu video de akire nti me hia obi because na wonnim se kwan a odi ni nam so no obegya wo akọ but ebia na ne obi pese oni ye che ne chese ya wa ya ma obi afri ni nkyɛnkɔ na akosia me wa bebi sam se ni suru mfo no se ene ye be ha se adan se ne omo wo ayi bi ana ebi omo wo ayi bi on pese on be ya wo de omo mra metra na obi anka nanum asem se me wo ho no ana afie agye wa kɔde Menim okay ene ya bebi Gracie eba no mu bisa me se I want you back no ene ye be sha ase ana na me se o nka bibia no me se ya bebi no se wo obi a o pese wo de ne ba enti na nke ne no ya ka wo no mabom na me se won hwe na nipa mienu a me crash wa wo kira ko be ka bo bu wie ya program we dey assemble ba da bi o enti me ba ya me bisa ye aja wo tie ya no kire me no e na makobo mama ni ti o mte ho enti o moti ho o mutie enti enche no so wa be ka ne de ni afre ni pakro okay abuja fo dwumade yi ye fa no na Menim 21st clinic the sciatica expert for ena afa dwumade ho ka ena one family clinic for so asoyasen eti twen tamuchuku ne nsempi ewo ho yenko na akosua enhyase emfa suahunu emfa emre hye no nso number no 0244 809641 0244 809641 0244 809641 ti we bema we oba obi a utie mi bia ye maame we papa wo pese obi ba fie
de wo ye na wonim se bepam no afiri wo nkyɛn bi kura wo hɔ a ɛyɛ wankasa wukuna ɔto bo ase ye wedding ma obia bedi akyire toda so kura oba bi a frɛfrɛ onamfo bedi akyire ma akoye no wedding ɛna wo niema bi a wayɛ nti afekubɔne niema bi na wonim sɛ saa de na woyɛ no ɛbɛma no gya ho akɔ but ubenya opese obabaka what if 0244809641 senchire ni ebetima ya ama wo no obi kra wo ho a wapache wa maka bibi betimi asi diakozia obi ewo sa niema na onfre producer ewo 0244809641 yenko race course na yenko chae maame bi manji ya si aye ka se de won mo bie mu enya asem ketwa se ye beto ne din wo ho sansa sompa de oni ho no kra se ye fra ne sompa maame wo ho oh wow se na si ya sompa maame wo je ne ho me na wo ho pa woni abushafo ni na nti manji ya chia wo pa okay oni Monica eni ni wura eni ni ne ma aka ni na no ya chia wo okay akosia babia duru no yenkwe suahunu na menim ampa abusua enne suahunu no so yede nsem nam na ensem wede nam no ene de no so ede pa ede musunko sene ye hye nwoma yase dan da nyina ye de ade foforo ba no ene so se bia ne de nam in the chest of a woman eno ne yekinkan ho nsem yi enioma ewo ma kokum do so pa nti ya tewa so na ho so tie bi yenka kan ho kakre sese ebusa kingdom wo hema wo ho wabodwa wafre ne mai mienu ache na henie yi mu edi amankodai na eno na panyine ne kire se wonte ase se wono oye panyine no yakoma na ketwa ena kuma ne mum ababaje kese nti wohema no hye se ene wa obedi kan wo bema ahini no ona wodia na hwan abakan ena eba betena akonya iso in the chest of a woman yenshene die na se na menim ampa enti ohema na ka asem ni wie ya pe no ena wosesa ne bapanyi ni din ade twitwie be so atu ni din ya se wa twitwie sanse de no wo ye no na ebro na dwen ne nti ase so ohun se ne bana kokoduro ene na ni ade akita no ano de pa nti maame no eye wo hema no ede ne saati nananom wansie do emamu no abusua no ene mpanyimfo kromo mpanyimfo ya amamara ne amane ede ne ba otosum yenu no esi ade so na woso afena mu suae ya efiri ho kon de ne din sesaye nti na wo frɛ no nana kwakudua the first na se nana kwakudua odi kan afei ya twitwie nso eso afena mu suae enkrom yensa o maame de hye ne nsa no ema ono so bede nana ya twitwie ya odi kan na ni nyina mu na maame na asem a wokae no ne da wo mutirimu pa se obi a obedi kan wo bema di kan no na kyese wo na eye abusa kingdom no kwakudua firi ho a ye de be hye wonsa enti eye na kwakudua ye odi kan meche ohema ne bakuma no ono di ka kwaware na woba wokofa no
Ni efrɛ no amagyenfu a ɔmo yɛ bibia wɔ amammerɛ kwan so. Ɛma nyame nkyade ɔbaa no fa afuru. Ɛne yɛde ne ekɔ, ne yɛde ne ba. Nnuane bɛn na wɔyɛ ne bie. Sanse wɔyɛ de hyeɛ. Ɔmo nim sɛ akɔdaa wɔda yɛfunu nim no. Sɛ kɔba so ɔbɛyɛ bɛrima sɛ kim. Nyame yɛ adom a ɔtumi di adeɛ ɛma ne yiye. Nti wɔn bɔ amagyenfu a ho kapaa. Na awoɔ ka wɔba no a wɔkɔ akɔwoɔ no. Abusua ɔno yɛ deɛ ɔmbɛtumi amammerɛ ne amanneɛ kwan so midwife bae ɛbɛyɛ ne deɛ. Afei wɔkɔwo yɛ a ɔkɔwo ɔbaa. Na kyɛ sɛ deɛ ɔmaame kaeɛ no ɛyɛ ɔno nana Kwaku dua yɛ odi kan. Ne babaa no ɛnyɛ adeɛ obɛtumi adi. Nti agye sɛ yɛtwɛn yɛ atwitwie deɛ. Sɛ yɛ atwitwie deɛ ba ne no so kɔyɛ ɔbaa deɛ a ne yɛasa ahwɛ deɛ ɔbɛwo bɛrima bio. Nti wɔto akɔdaa ne din ɛkyɛ a yɛ akurom hɔ deɛ saa na no mo de frɛ no. Ankyɛ ɛna nana yɛ asɛ wɔ atwitwie yɛ odi kan. Ɔno so kɔfa owura bi ɔware no. Na ɛnam sɛ na n'ani abere ahennie no. So ɔpɛ sɛ ne ba no gye kingdom no bɔ so na ɔdi nti. Ɛda ɔware yɛ apɛ ɛna ɔmo hyɛ ayɛ sɛ ɔmo kyi na duisifoɔ ne akɔmfoɔ so. Ɛnɛ ɔmo bɛkɔ ɔkyina no ɔmo kɔ asɔfoɔ nso so. Adekyia no ɔmo kɔ duisifoɔ so kyɛ sɛ menim baabi a wɔn mo ankyini. Wɔn mo kɔ obiara. Ɛma no nso nsɛm wɔ baa yi nyinaa kyerɛ sɛ nyame yɛ adom na ɔbaa no fa afuru a ɔbɛwo bɛrima. Nti na kyɛ sɛ ɛyɛ ne gyesɛm. Nti edidi mu a ɛma nana yɛ asɛ wɔ atwitwie yɛ odi kan ɛfa afuru. Na abosome nkron mu a awoɔ ka no a wɔkɔ akɔwoɔ no. Na abusua atwa ne ho ahyia nim sɛ tete no. Na sɛ midwife agye obi awo a aya ne mpempii no a no okunu ani ade aya na agya sɛ dan no wɔbɛgye ne wɔ mu a ano mu gyinagyina akyiri no mu bɔ mpaeɛ ɛhwɛ sɛ asɛm a ɛbɛba akyiri no ɛbɛyɛ asɛmpa. Nti wɔbaa no kɔwoe. Ɛma ɔhema no nso woe a wakɔwo ɔbaa. Ɛda wukuada ɛna ɔwoe. Nti wɔn mo pagya akɔdaa no de ne kyerɛ no sɛ ne ba no nie wɔyɛ ɔbaa no. Afɛdeɛ na ɛno ho po. Ɛna ɔsɛ daabi o. Mɛyɛ ankasa mɛwo ɔbaa. Wɔn mo a mekyi ne wɔn mo so nyinaa nsɛm a na yɛka kyerɛ m ne sɛ mɛwo bɛrima. Nti ɔbaa yi ama wo yi. Menti aseɛ papa. Nti na mɛfa me ho adwene. Na deɛ ɔyɛ nie. Wɔyɛ sɛ wɔn mo a ɔmo de ɔmo ani kɔtwa wisi. Yɛ ɔmo ho santam hunu sɛ akɔdaa no a ɔwo no no ɛyɛ ɔbaa no nyinaa. Ɔbɛyi ɔmo afiri ateasefoɔ asase so. Na akɔdaa no ɔsesa ne hyɛbrɛ ne tebea ɛne ne bɔbrɛ. Na yɛbisa sɛ anyim biara okunu nso so ɔho bio. Nti ɔno nso bɛka ho bia naa. Na akɔdaa no koraa no a wɔba bɛsesa no no ebetumi akɔsi awie ni. Anibere bɔne in the chest of a woman. Ɛma akukum nsɛm yɛ bebree. Nti yɛ ma ne nyɛ ɔnwanwa. Yɛmfa aseda ɛma one family clinic. Ɛyɛ clinic baako a yɛagye ato mu paa.
my Ghana mu. Abusua pain expert. Sebana yawa. Umudimu tintimai. Usisi na yawo ya. Unom pemo twetwew. Wotana se abue. Wanantu na yawo ya. Wobu okra wode ne nan ni si famu a. Sene mu besi bia twetwe na won wafa no. Anya asem ketwa. A one family clinic. Wama kwadra be wom. Ya wombedi hu dwuma ma ho ato. Na woni bibi. Abusua oto nsa de frɛ wom ofia. Wom beba abehwe kama. Te se do wire sabia no a. Afei woma won kyerɛkyerɛ ahodo. Ekwan a wobefa so wobedidie. Sene obenu mu nsu afa. Sempo ewoso mo kyerɛw sene woso woda. Ene mattress woso woda so a. Ni nyina na one family clinic wo mo kyerɛw. Wo mpewe na apade ye massage wo ama ho sisi ho so. Kumase wo patase. Este junction hono mo a ye ben brother man sport hono mo no. Hono mo ne ye ben. Twifu praso nso ye wo ho. Ena asimfosu agona so eduro mankesim. Eho nyina ye gentle ha wo ho. Monfra ya homa no wen 0546 68 another 68 17 0546 68 68 17. I want you back. Me here will be abusua. Ye obu on mo abepem nne ya make say waye bibia tie o papa wono papa ntemu atwe pa ya wunya Tofiakwaa enkombesa ka bom enane agya na nka modom ho na so biribi nti enemu ntemu asate I want you back enkechi ewiase amfa nko babia enti ensan kan ye humbum si efun kromu ade adofo ne adofo ya monso ntemu ate munya nka mbesa ka bom ebetimi abase bia be ma no kra no woye namfosem namfo no tutu nsem gu na sum ena ma wogya oba na chi edie afi wo hu se waye mfonso kese na so se bewie enyame nko ananim enti Sompa 93.1 se de monka ye kra ne hu dada de mo hwehwe no esa de apabiem I want you back ena ye pa ho ntoma wa mamere kwan so nyame ya dom a ye wode bia enwe no nan ekopem no nsia ye tenase a enkomo we ne yebedie owo bia opese ka woni ne mienu bom se ye wo maame eye wo papa eye wo nua ba onua ba ma ana wo dofo bi ena mpese ka bom a momfra homan 0244 80 96 41 0244 80 96 41. I want you back. Me here will be. Sebrede me said dan echi. E de Tofiakwaa. Okay. Na what was? Case na ihu. Baby adu no. Ka papa bi a one ne yire entemu ate. Na ne baba wo baabi. Na ne baba no oyare. Ti akwani abadie mu no. Se papa e besra ne ba. Maami so besra ne ba. Ai. Akasom. Akasom. Di abuziafo we a new segment a ye de aba e wona Menim so. Fi se na wonnim se de woni no ye no e bete woni ne ntem. But se say de o se ohia no biem. I want you back. Odomi hia obiem. Misro. Ewom asidie. Baba bi adru no. Yen share experience ne ne opese oka. 0244809641. What akosia? Mami shada monwum bi. Okay. Na yem fantia no. Na yem fantia no. Ena kra so de esuahunu. On se de sitie no. Ya kan firi joada. Ebenada ukuada na
ena ya wada yema frefo be miensa bi na te afa so abo na ekodu no na omumra homa no so na ngoma ya hyasie no de na ompese omo eka we ba cho 0551 931 0551 931 0548 931 enima ewo ema kukumu ehon komo ena yebo no usiafo yenkwa homa no so na yehwe Hali. we ba cho memo akwa wa de bana Menim so Ajo Sompa to Menim dia ze pata primo ponte. okay senior mamintio ewo suahunu yi so Pinda we ni kita matene ni mapa mu di bua o mentana. Ukani shira mpa na pakin kan sama na o ba pakin kan mama ya nte timi mle ni so mde ble de wi asena iwo no. E wo se mo wadi so di ho. Ni kan so mo wadi brand de na se ni ble ni pa do ko. Pakin yi so futu da brand ni so. Ya mi shira mo. me da CP me ba cho udi ni ba bia frame me free hello udi ni ba bia frame me free hello hello Good evening, Daddy. yes sir About your video, over Tofiakwaa Junior, because I'm free and show. Tofiakwaa Junior About your ati senior whatever binti ewe Daddy, sa segment we are Diana making a mid the papa. say somebody e ba se e be somo Oh, Daddy, I mean, Shiramwati. okay I mean, Sompa, the most will be an uncle on someone name. There's your record to you. Bye bye, Daddy. okay me ba cho kesine ho you ma mo hwa homa we my why me ba cho udi ni ba bia frame me free But you may be sending me to Tana, sir. okay mebusa mamintio Get the program by this. I want you back to the no. hey Mrs. Swabba, ba no so ni asem ya no ama sa masa uni gidi a oni man ni kan wate a uni gidi a oni omo yehunu ni kan we ba jo udi ni ba we afre me free hello Hello, Tofiakwaa. mami Good evening. ena How are you? adi krami Because of Friday. You're Okay. going to Olivia. oli mamintio we Yadamata or Futu Amademayo. The man can eat better and a correct. I didn't know what any bed now will offer. In any time, I was into the would be a man. okay Madam mate okay Stop. yes sir Stop. hey Stop. yay Mo unia be my grade ni brother fantastic college da ba me book any day anywhere. Okay. Momentia some power for near tie fo nyina. Yo, O so. bonus na momentia o. Master Joe new air engineering work metia o. To frenya mo no mo patentia no. Da be ko to ni eti mo to pa de ma ba ma san ma ne ma ga na ma ni. Ne ni bre. Ofa. Ne bre die ku me mo de. Kami dia na mo ba ni bre mi wofa. Well, the we are so to no mo ne bre obi be bre di mo na bre wo. that's Because it one way obi no wa ko han. To mo ni ko bre na say wa di se do ga go ebia. Ube di nsembunu. Eti eni bre eni owo na na tobe. Ate, let us see. I want you back. Me back your number is 024480 9641 024480 9641. Why now person sign back? Catch me. Okay, yemfa course no currency ha. Na akoso ya wasanka me yi video bi. Ba video no ho.
Hey, I say we party. Video no me sha na me srem say, hey, asempe. Na Ujai no man ko saye den. Ujai no man ko ye den. So ni party won say yempo. Da bi akozia. But I was ya some video no. Answer no. Wo da man fo ntwen. Ma me na me hockey to abi mra. Aha. Ti wo tinyu we dia na chese wo say I want you back. Shasi din 0244809641 0244809641 ye na ye ho kakra emra. Godfred met me akọ. Okay. Pasi o mama also the tono so a mo say we na ni ato nchen o say odo o ka say na no ye na ya na je say agro na so I don't know I want you back we a new segment ya woda bia wo be hia sa show we e wo na menim no so na wonim because wonim a ka wo mistake agosia be yi video bi a kira manfo hey abusia for wo de bra Facebook me say me video we na say manye show no bi kra mawie ya be akosia and also one clinic for so one family clinic for so aba hey ene dog atari die hey where's ka phone hand daddy we
abujafo aye Sompa 93.1 FM bra Facebook na agosia ewiase ade da wo nchen a no agisa free wo nchen he video we ohun se wa ma me hwe bi wo Facebook pa na me wie na obi be ka kire wa sade me ka no ni sade ade no video no besi akono hu ni sa da masa program we minya ma nwura da o be de wa o be chia o ka kire o be de o dem ha so o be chia o say ya bo amanfo nsem so ai awusiafo bra Facebook aye Sompa 93.1 FM me pese me yi video bi kire o na ko se video ro ho areho na o hwe sede be ma kwabrane party ni su aho areho na ono age atum se wafum wan treat oba ni na ohunu saa no na obi su de hon de ko akosia me penkrofo bi o se me ana Facebook no me wonkrofo bi ana mpese ombehwe so munya ba na ana mpese me yi video no so ho wo de obi a wo nchen no ana se wo de wo phone no wo de kokko eye Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM YouTube no so eye Sompa TV no kra de aya na share ma manfo wo de share sa imami ba cho mu drop video no mami mu drop video no mami ha we asifa ho dabi nyewe mu munyi we mfiri so munyi mfiri so mesi mu hwe me ba cho post no mami wo de post no mami post no mami I was here. What do you bra Facebook na be here me kan? Hey. Sompa. Unu we I was here. What the be be kira wade na wo ye na se. What the Hey. Ayaka o. Unu I was here. The whole story ni say. Oni obaya owo mfimfin ene tie. Wan fa no anya hwe. Unse bemma kase odi obani o show no a. Oyi na kuma mu nyina ye. Won se de memma edru bre bi a memma bisitie. Ana wato no boase ya show gay. Eti girl no chese wode ni doni na kuma nyina ma akwai. Wa chese on fa ne nya hwe. Ti ababa wa no ni na mobo no bi akoso no mu no osema so mu a hwe. Mi jawo ma wako. Ti wedding day no. Na akwa na ba wedding ni bi. Me ba cho munyi hwe akosi arade hwe. Oh. We de be mansu. Ye ni yakrokro no wa kire. Ye hwe. Oh. Ha. I was here. What omo ba Facebook no asema me kan. Hwe ga no so won yi akwe janam. Hey! Yi akwe janam. Na re wa fa hanki ankwa. Na kusia we ode hanki go ede. Na unse akusia to kwa bene wo so na ira fi akika o. Hwe wo de wa kusia hwe ade. Yi akwe hwini mu nsuo ni. Ha! Hwe akwa no so ba nso wo si ayere no. Yi! Ire be mensu. Ha! Oh, Areho. Areho. Where I want you back. Aha. Where new segment abesha na minimu where I Sompa drive. Na wo hwekura oba ne bar kura anya ne yase de ne ko hye be ma ne nsam. Sa eno ni asam no. Se ho ne betwa wo nsu no mu. Oh. Oh. Oh, ho nsu no. Wo hanki kura ba yira. Eti akwai wonye ne womda ye ho ana asese. Ana so de akosi ayeka o. We wo hia ye. Na na akosi na wadi aba mu ide. Ya pam be ma no. Onye na ade. Akosi dabi nyesa. Are na we yesa. Oh, don't feel. Sorry, what no onye no wo su. No wonu no wase we dey late. Oh. Late bi won mo ana nyesa o. Hai, akwa hwera de. Hwe. Oze emrofu su no ohun se broni su na ode ne safo ne hwini ono ana kire se ade no timi no
Send one who hanky kura chira kwan. Oh, hwe. Oh. Agwa ni nisu nya fe. One so na say gina ni mu pe o. Nti oba na wan ti akosi obaye dey. Sa bibi se wo kwaye dey ho. Em se no oba hwese nte sa. Ora no oba be. Wonim, mami go yi second video no mra. Okay. Foforo sa ho. Foforo na akosi ase wonim se wo de ya na de asem. Wo de Facebook ho a. Ewi aso ho. Etoda wunya wo san pe o. Me se etoda wunya wo pe. Akosia sa video we ro ho. On say doctor wo de hwe ni mami why hwe ni mami. Doctor wo de hwe ni mami na hwe video na mi be yie no. Kira se obi enya obeba back. Me ba cho mo drop video no mami. Akosia hwe unim omumienu ne ex no na hwade oba na twam na be ma na twam go obi e beta ne yonko ai say hey ayaka wow no what na asere no doctor arai hey video ya fe Hade ni dia ko ba die yi memory e huna mani o akuzi hade utum so hia ne yemu ahye no obi apesa ne yonko ba ba hade wow obi show oba so boa obua na hade so obi ani wom wo de hade ai awu ya mo jumade ya vere na Menim we aye new segment a ye de aba ewo ya wada bia no ye be bonkomo odofo ben na opese osan ba bi okra oye nkwara bremu yonko ba munyini ben no montamo ate ebi kura aye sikasem bi adwuma no mu no bibi na siye but uhia na back me wa cho fadan Sompa for ye be ye hu adwuma den e de ama afa de ye be kwa ahoma no so na yakwa kodi nkomo kakra na wa ya de enti we no akosi ahwe omumienu ahwan pa na ade na ai se de akwa apira to fe hwa de akwa di aso omumienu nyina no ewo mu o so odo no chechere wo sa no mo hasem odo asem akwa nsusu amfani ti anhwiade nwanwa okay I was here for Mami Gamfo 21st clinic ma the sciatica expert bomodin krabata edun wotwe na ewo oman mu fo ani kire ba bia waso ye wo bia number no ye 0540311311 0540311311 sciatica expert se eno de unim dada se the whole Africa yabo abaso enunti na research centers ronko ewo East Legon eno da nchen a Tema branch wo ho Domi branch wo ho Kaswa branch wo ho Kofodua branch wo ho Takrade ebi wo ho efie kuma number 9 taxi station ho udru obo asisi a ye ne Court Junction na edi enhwani mu na Roman stores enso ewo Takwa ehwa ewo overseas wodi wani akire ofinso no wodi wani akire mampon kwan no ehwa na yewo bomodin na free call center for no na omone emon komo the sciatica papa Dr. Blessed Foster the award winner dog anwumre ba wi a wo bia no na Menim abadwa force ye chia kama mpanyin se de so na bati hunu badwam no aya na ne ho na kire se ye dwumadie no omo na aso yasen na one family for her and na me dog be bon komo and then the white way watch pani dog I am nkayo na yenso ye person why okay abuja for yenkwa ahoma no so na yenkonkodi nkomo bi free ho I want you back me pese wo san ba eye hwan na ede pa ne si ye ntia e ma nipa kro o decide say obeja no ho akọ na de nti no san hia nipa kro back yenkwa ahoma no so be ba cho me mo akwa ba e de ba na Menim so Pacho me do so
Yeah, now what to say? Ya minimum Bible me hoye. I know man so kakra ma me why. Me ka chomati. O pese obi san ba. Me pese me yire ata theater o saba. Akwa ye bold, ma filu keke. What me aboni di won? Me ka chwa. What's your fan say? Theater. Fiata. Me ka chwa. Wow. Me ba cho what in the worry? Me ka chwa me no worry 2019. Abraham Kasape. Yeah, you frana. Me ka chwa. Toto boase. Him fan na ushia ata. Fato mi sia no kuma se na Menim mu Kasape. Okay. Na Fatma me me bidwa no so so ye obi on so ton e ma wo edewo a. Enso na gani ni so se bia me peno. Okay. Ya chire ya me be sia na me ho na me ne kasai o ti ase na me ne etna si be 3 months. Yeah, cause it's be 3 months e ko ne sofo. Na the sofo say me me na hoade. Okay. You know ba ni na kan iska bum na me ko ye ba na hoade be na ifro you ku fi ko ye na hoade o ma me no ba pere me na tim me bu sha fo na tim. Enti ye ba na hoade we no man ka che be se on pese metna be dia me wono. Leo mo pese me back kumasi. Na me ka che kumasi na me ba me ni adwuma bia o ti se me metimi o ma me ntra Kasape ho na me nya adwuma. Na ho de o ni me se ho na me ye bibia me kukufu o ameti. Enti o betimi o ma me ntra na o si da bi. O pese me betna kumasi. Ti ene ne ba kumasi ye be family sister mo so be na office. Enti mi sister mo so na se me no mu nyina na tata ba ko na me ni nye ho sa. Obi ama ya ifofofo a. Me ni oba na ba kumasi na me ni oba na ba jabe ma me mo de me de me ni nye ho. Na me sele me bra sofo kwantabisa. Ana sofo kwantabisa timasi. Ana wasi me beta na nchen ho. Bo sore. Ti me ko tan nchen be 6 months. Ti na me no oba na tan 6 months a ti e chi oba na say. Me no mo nsa. Oba bia o se me ko no mo nsanti. Minya nsa na me ka chen se nsa ne de me me bo wa na me mo nsa no mo dada. Ti e kaka na e bi jai. Me sre na o ru nya abotre. Ase na ba bo me ho a bo me so sa. Enti me do ba har no ka che se. Nsa no me ya me o be ja ko. Na me ka chen se bibia o sha se no ya na ne sika se ne bi se. So obe no mo a obe u ja na e ti. To nya abotre no nyai. Kaka ka me jai. Me ne ga ne kan ya no nti ase. Ti me bo ba ha me ne bi nkomo no o sisi me kwasia. Ti me tire ne sa o so. Oh. Me bono na ata na me so ni. Me be 3 months. Me ni ba mo so na nyi se na se. Me musa sa dey no si. Me na me su no ma no show so me suspect se me su no ma no show. En so na oba na fi ni se sa tam lockdown ni mo oba me nche me ni neti. Ene ne baba ya ba ko. Ni na wuf e na ba ko. En so ni na chi na me de me se we yere no. Oba yi ka te me so ko. Enti me na me hye ne niam nyina ma na esu akogya around our station. After okodu ya no afre me aka che me se o nware bibio. Hey. Ni pie ma no a aka ma no nsambo. Yo no ko ka che me se o kwa o nware bibio. Enti na me di me dwena ho se sa no ka de na me nyere. Me ni ko am fa so bia. Enti ye na me ko no nsa kakra. Enti o fre me o no me kana me kan yesu ni ko so afa be ma foforo. Na me so ni mo fa be ma bia be Antonia ma jam. Hey. Me ka sa no. Was my body dia na me se mo dia. Na we me sa me kan man ka so na Antonia ma nfu ana bisi. Me na ka bisi ne. Abusiana me me bra mo ni na ka sa me bra so already on tia se ma wa de no. So ba ne so no ma re bio. Nto papa. Ena ono o ka kire me se awade no na be ji awade no so nya de so be tia se ma wa ne pa ne bio. Tia se ase na ko jina papa ne so. Okay. And me pese mo bo na me se nya me re back. Si me nu me ho pa. Se be no pa de ba no. E asem. Enti yanhwe o ware no. On se toda obi kura wo ho a okwa a emema ni mai times o se me bo nsam afiri mi sokọ. Edin pa ne wo ata ho a
Emma who say, what shrady? Atai obi a okro problem. Me no family minister there. Then so I try to look no about me to the chemi atade sing it in cool. Wow. And me scout me mam say beto. Na ye hwe kakra ka na hwedi nyambe. Na me be kuma so ne ne man ko yi masa. We ho na fa na ma ba fo from me be start ababon fo. Eso ni nyina ti no me mia me ni say metra na ma ye kakra. And so I tell them how could you be me hwedi e ko na masa. Me ntimi nyina me na so. Oh. Ntimi nyina me na so kra. I know what fin on. Me feel pa na last time me friend kra say nka me ni din ko ka kire me say me ma obema me ma fa no obema bodem ni afa Dabi e ho de wodrechi nya botre me ya pa na botre ti na dan fu so friend me ka kire me say atasi ya me friend na din ta me friend ana me ko friend na o ka ta me kire me yes me wo ha me so no da ye bia na se me ni ata na me ko basa oh ti me pese me say nya ma de back wow ma fiata pa nya go wa fiata pa na de ba ko ben pa na de kai no oh see o siti no o e obi a o jeje be maso okay fa wa o no ni mu se de o siti o ni skara o ska o jeje o so pa ne nsa no ti sei o ni nsa no boka ma pa I don't know so ma ni ji pa tim sa mo ani je pa nya go kra na bra ti obi a o ma otimi feel say oh ay doctor se me nya asem na mbisa no ntimi jai na de omni come on me die na menya nyere ho ade no na de ne tempa okay so na me minister me papa bia me ko me ma me ko wire na no ne ene me chino ta no tu ko kan sa ni chire me ire no so ni na oba na be bo mama ni wow oh eso ni nyina chino me so me na me na so ma me ko to me nsa ko kan sa mfu chire me ire wow enti na chire say woni ni niba ai ni say na ene say okay eti yanhwe se metie nsam a obobo so ya one atafutu a wode ma won say jain sanom anya sa esa but when timi anyan sanom debi cause o don sano sene atana na bi ne sentia dia tie ni won say ade na uni me ade ne yada na wu ja no for na bi enti ni me katra ne so do nya hote na ase me adwuma kwa so kan obi enti nya me ya na me adwuma na me ya sa nya na me jai sa bia me no ka se nya me to fus okay akofa ne ma me to a bia me ko ba penda nenso me hu ma do bi tie nenso ma de ni ma so se me yirata anyumre wama awosinkra gume se bemma benya abotra to no bo ase akamfo oba no ena fom enti se wo sanya akwanya wo ataho a nsem ben ene bohye ben nanka wo be shata se menya akwanya pa asa wa ataho bi ma nka metu ne manyina to agu na me fa oba ne se madamfo me papa me bushia ise me to ise me ni ma me ni papa sika me ata be ma me ni be papa na me na me ai me bushia na me na tra se oba de ku e ba cho ensa no wajai e ka cho ai si ma be ka so kra gitum se wajai e ka cho nya me mu kra na me ka cho me ja kra isi me ye me djuma me wale me djuma wow ana kure edru dabia na wo dem wa na fiata wo yeden itmisu pa se me nim de bon sama ba sha wa de ma sa de wi ti happy wow eti ura dem wa ura ho na ehemfa na wani bo a e ma de kayata se ka ta se me betano se me betano me kai se ata na ata da me chi na me denis enima wow na ma de be su ata isi pa info na wakusi ana se info na oko ni se ata oba me deni se de na me para menye ibro ni me do aso me hu de menye isi bushani ba na be ka bia ma me
ba sa me bra pa ni ne ka sai na se na o kan na me sane na me fama dwene ma no ke ma me bra no ko bufi nti ese ni nyina no ma no me ho pa se nya me dofo a better for my dear back mama sama dwene si bibia na me na nti se de ono akasa pe okay for the say ata wanya akwanye tiu me ba cho ka bibi chira ata ma me mefia ebo mi unu se me do pa na fu so de unu se bateni pa ho me boni ama ye nyina fa chemi sana na me no ma wosi oni me nanti bi no ana sa asma me kachire wa how anti wosi oni me nanti bi no sa mefia se di me jai uba me do be se me ma me papa na me no be nanti se oba ne kunu na me di me ho ato ntika to so ame ananti abobra ame etimi ayi bibi dachi ni me se na me tumi nti obeti me no jai ne me nyina na bibi achi ti Sompa FM omo fito me me no be no na yintimi nanti se adwa afia so what's that kofa me ma fofo pra me se me do makuma da so ti makuma o ma wo se gume odoni bama obasati enka wo show yi so wati I want you back. I was here for asemo case na you. Hey. Me real crowd. I was here. Tough. Hey, was this work of a bema for fro cra ata me do. Oh. Tofia semi a working on. Will be in Tennessee. That be? Will be in Tennessee. Will be back as a ebia. Nanum ne energy would it work a candy any day. Ewo efidie so. Na se bi ko mu a ka be hu se wodomu asem no. Ne ka no ye bibia o. Na for mu akosua. Ne ka no ye bibia o. Na odofa wa e fa odomu ma ho. Oh dear, that could have had that church or Darcy. Dog. Doctor. I said, when you're baby, woman, I'm doing one day. And you know, I come home. I asked him all. Ati I was here for ya keka ya ho na dog okay nsam ne mu ya o enye izo emu ya o na yasa maboto adan show na bri wadi so ana I tell you papa abrante ne nsam no hey we dey otimi se free na kuma mu pa I say o kama ni si asem so kama ni si so Tofiakwaa bi mu beti matwa ntro but we dey otimi se nani abre why ye nyina no wamfa nsie yes o free na kuma mu aka yes otimi se ahyase no nani amma ne ho se yes ne awoye no say no ntini ese na minim yo yes woni mu ansan ko onyo obeto me na me no mensa dada yes so eno na ye nyina so enti no ama na adwen ama so se ese se odwen se di oba na ka na so hia okay ena mse nipa de isade na yade a wo mpampa na eme no a ebeyedin nyameti ase dog medase ne di Dr. Kodia enche menene bedi one family clinic ho ekomo kakra jumadi ye friend no na Menim na we a new segment every Thursday ya wada bia ene this show we bebrew a segment because unimwa because abranti is unimwa ko jansan no mo ahyase pepepepepepe o de fa ne se atakora ma ne tra so na no fom no nka ontene ne nsa ma nyinsen no a onyem no ka ompon nti sa yaw ni nyina shatam na de ya ne se oyiri tukwan na ona waboabo ne ma no akogya no kwan na okoduru ya afro se krachi mi nsa ma biem abranti ehia se ye
ye na adwene ho adwuma ene oye adwuma onye sika enso ono ankasa no oni ahoto adentia efri say eniema aginsam okay minister wa Mr. Obehema na unim minister yetwe minister amana ba no yenko ya homa no so ebia na obi nso pese obowura ho 0551 931 931 0551 931 931 anasa 0548 931 931 0548 931 931 yenkodi nkomo wemra mebacho memo akwaba e de bana Menim so hello hello mebacho radio bi wo nchen ma radio nu nko fom kra Good evening. oyema mejo so I just have a blessing. okay They don't have more blessing. okay And men on a bush banana. So what's our banner for Papa come and to our pa and not us levy. I'm not one of the men paying into levy. the ne wa fom kwan wa em say nye lie wo peso aba na oba no pacho nya botre ahade ye solve problems so why pacho nya botre Oba pa ma me rafo. Oh. Obi free na kumemu. Tofe mo unia be majeje ni brother Pancho. I did college so boy me boss me dey anyway. Ma me chala na ko bia kwa bwan ka si continue. Oh. Oba pa me sre me nia be ma yon. Waka say nyina ma boto because me pa na oba ye mpi anka me no. Kame because obi be say omo dosun. E diga me brother enka. So by way of free na kumem ayi ne si aduasam yenu etimi aprema kasebia mesere me nuaba ebenfo so twa katrema tutorial unwi na bia mesraw semase na montina wate afia mesraw we dwatoafo na aba no amanfo badwatoa me ba jo me mo akwa ba de bana Menim so mejuso topi iwo we only akitwa ibo na slave ni pimo adwatu mon kambi na tofi unim say wo ba na wo ba be ma no me gidi say oba no benye bio ba de oni ni be bo bla no so na asem no no ni asem no onim say ata no okoja no me gidi say bi okofa bi ba moa no etimi sre ata be ma ni kasa nyina no na ya ni say ni awo si bi akini wo shop no ti mi sre nipa le pacho na nipa na enu ni hu wa nu ni hu na se opacho wa sister ta esre o pache no na fa ni boni chenu na mu mobla na mi bi se bibi abe fine ti iwo me da sipi abusiafo ma me nko ahoma no so na me ne ofrefo a otoso mienu twetwe nkomo hey akusia na me ni modi asembe ba kurum ha o hey senior me mo akwa wa de ba na Menim so yo pande me so meje so bebre na Menim I want you back so na wasan abehemu yi o pese obi ba hello o pese obi san ba oh is it the drone there broken heart na chimi ama me fa ne say the drone there oba enye yi adan eden me fa so the si ene say oyam fantini me me yam fantini ti me ni shia ye no papa say makofa ne ba oji ma ye frɛ 70 Ghana side 95 abi also dem bebe kumase odem be kumase ya betai dipa kakra kakra okọ na waba kakra kakra say ni dipa one day me ho na o ka kire me say ontumi ni me ntina biem oh minim di amaye me ko bia to bia yeyi eti one day na kejetie na mo nsai ho open ya asema me kan yeyi do me senka kai ya bo me wo kejetie abonten ta me ka kire wo adan na wonam no na we da fiw ho ana
me wure firi me ho che se no ho adwene nko a kwan a me hu ni dia maye kwan o fa so enkra no si e ba prekope so oba me no tie na che se me nka hwe nhye mu na otumi ya me sa de ne de na edin kiditi a mai bi ton cassette wo pampa so si ya de first no ton CD na ya de wo pampa so this so enim sa tam no se kiditi am na mu ono no frɛ me bi sa me se ne ade na ha me na me be me ka bom opani ni bi sa me manka na wo se betena se na me kwatena se ya na me yanka se bi sa me kra se ade de na ha me na me so me pesa me yede me gye me kra efi me nsem me gye me nkonfiri me nsem opani me ba eti enhwe ka no na pesa ball no da nkyɛn a o ka sɛ ontumi ne wo ntena biem no eba utirim sɛ enka ebia poison wo ho ananka fa bibi na firi wiase me pacho andi amamusa na yoro ho de bi ka me menamo ana maye ha areho no ye wo mu bebre o areho bi wo ho a o kratimi ho na ese nwa ho agu ano eno de bia ye normal bi sa abade bi wo ho areho no be matimi sam ne nan na nisuo pa wuro no sade ni biribi ewu wo de na e de bia papa memo de mensu maninsu amma ne mo miankasa menamo ana memu aya ha metumi sha atare na madane ani no bia ade nam so ade so atare wa dane mu nam so yemre metumi nkasa ma beku memo masa gene de me ba gano de na e wo no ho e ma oye special ma me no bede ma dwen koto se ateti bebrebe na menam ewo evante no gene enyimi ama oni me ba kumase se me ba pe adwuma na menye me kura me kasa me ma no no afọ so me ana ode be yede bye afide wo a woni me aba kwan no ye beduru ye ni nanu ani nansa na wayi me ama me so sa time no menim ba bia me wan ye kura ama no ye me sa efia na me no omutimu ne papa no so sa na te dia tu fie o let just say true trouble one god kafra na okansa no wanye obi oben no amfanto nanim me koye kurum e de asam no koto me na nanim ne me wo fa anim ye frɛ no ye be before na ye be ka asam no kra no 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 kra de ebufuo na eba otam asam ne kan mu na ebufuo ba ya wo kasa no otam woma sama ye rope kro de babo me ekumi ara na why ne dey ankasa me ye no hwe abibra onya oba ahwe na bu betime afu atra so sa opani sana ne nice bibi so kom ni nchiremu ne nice bibi so nti before ma ade ne jinse mu wie ye no na chese mesa ko ho biem na madam po ba ko ka chem se oja fo de se de na nsa to bi so na mso ense hwe oti ye kan kre o si anse hwe no yem hwe o kan kre me mom de me yem anse me na mom ade ba ko oye ya esa nka esa de hawa bra me se sa that day no mo ye we keeping ebi wo ho no okobisa papa yansen na yumbi yum na me re fi din kakra papa yansen o se me re fi yum no onu mom wo da wotimi kai mu nsem no kra bia na ya kai yum no o se what a young cassa yakasa na yum no ba mi emumpa ni no ba no pese wote wakoma kire se one day ya mesi yanka se ayase pa na obatimi ko bisa kuti anwom anwom no se waso no mfa de nwurawura mu se wonte nwom no se de ha freye na se me freye na se obama na funu Friday na dwuna me firi okwada de chima Saturday na mbu me katem na mba kumase ayin kwa mana nkobi David ndeden
Bema. Mun na de onyame a nka ope nsa too late. Wow. Sasa ata no so na eduma no so nse dem koyie saa. Nti kan nse dem masa. Ere koyie ohun. Sese na yame adom nneoma esesa no. Ohun improvement no de onimse bia osan back a ebeyi nso. Obani aye na sese wo ware ana me pacho me yan ware ye mum na mum me de menasi baby. Okay, Matias, Matikasa. Say, okay, say we nancy baby nko ade a wo kai nim kwan e be fa so. I say no kresi de wapoto ama na afie no nchi so wadi bom ewu mfom so ho. Anti obanyi yeda wase wo usua hunu ni wi ase pa obi bisa kuti anwoma wa. Papa, easy. Em fifiri wo ho. Papa, me sim fifiri tie me anadwo no. Na nsuo agugu kakra te se de nsuo agugu ye. O fifiri tie me. Afra. Mbajo obisa anwom no okosa ya na. Oh, ona nem brani na esa. Dabi, ayamam fo nsi wan hwa na anwumre ma san haw kafra wati. Papa, se de me free. Eju be so kire se o san bisa anwom no ne sa be ma ne tisi dwom ho. Me catchro yese easy na me dem say gumi busi na makope asori na baby omo ye wake fi nso ba Roma asori da na makope baby dem say gumi bu na me je ona me hwe omo ohonu ma na me kapo no ba no oba ya no so masa say asade ye obi ani se de osisa eti be ma no sa na oba no so gina ne ba bi no wo sa na sa no wo de ben no mie ni na de bomo omo ti omo bomo omo ti omo Odo bro ade na ede. O de na de say fall away. Na de ode me no de bi su yes aba e ma na so. Eka. Odi bi di no pa ma. Na makura no na ne kura no kwala agro nhwe mo. Me ni di ngomo also bra jai. Nam sa. Bravo, yeah, that was here. You say, "Waba, I want you back." So why? Okay, me that's it. Na me man be prevent o mo fo. E ba sa o mo nya abotre na adwuma no koyi a o mo abasan ba back. That's it. Akra mrante hini ni 2 for. Say bema mo adwuma hu hiao. So ba so mpewa. Mo adwuma hu hiao. Na adwuma no a ebema wabadwatoa. Nye ne bi na asi. Enti de waka no akosi aso jeje ho wa me ba jaw me mo akwa ba ege ba ma na ti sen boko na osuri brother Adam ba ma are obi ajawa na ade na die yimi ni na yenya kan back and kepe so elite ushi ana hin ayeden Obama Jumem. Okay. Me hu na features me won ho no mani je ho. Nyamutre krachi. Wunti me twa mpanyimfo animu nko saa na waka asem tra na akọ. Ede ne e won ho memme. Ede ne e won ho. Chirechirem. Santos spoke inside. O sitie no na me pembasem. No tie no ne hemfa. Oya de enfant pansa. Bra no. Ene bi gu akira na. Nyi sa. Bravo, bra. Wa. Ana kala no na faawo. I don't know. The man young one say. Huh? Me fuchino. No ka sawie no. Leka ono so mama kia se ono so hu me no. No so kan lo tuma me say onya obi ti se yankope. Ye. Afa. Esa mo dom ho ankasa. Oh true. The Baba Foster was me who do nya shock. The ma odem ye kese ni say ho for na ka say yan fanya mfanbo. Nti we da wana do be 1 o'clock o timi frame. It me bon pa ya be 1 hour. Wow. E continue sa kina ye ka say nyame mai odom rayimu. Na odom no so bai. Okay.
nti me de ko kyerɛ me madam ɔmani gye no kama isi date aye de beware nti aka kan ma date na so no me fɛ dwuma e ba fie ana ɔyɛ aduane ndi nyina yɛdie wow ti me to wa no fa ko me be si Menim so ɔne me won komo Pacho mitio. Oh, okay. Nkomo ni tete an se on review. Ere. On review. Asa o kan anu odin o. Na so di agro because of the city pa. Or ya aduane ma wudi. Nti mi jane kwan ma ne koi. Na all piano am odi me spec here me di ma no e ma me. Ine na ayeka. Which means you're serious. Nti edi be 2 days na maintain nka. Nti na me kwa sori anopa bi. Ana me fe na bisa ne se owo hene wo fie. Ana so de bi na okọ ne branum eho. Me di phone to so 2 minutes was after me do bisa me say I didn't know me fe ni bisa no. Ana so me say baby I hope me give ya the movement, at least the same monitor the movement. What's a medical work as I debut? Oh, the cotton saw them no, I'm saying coming up. So, 10 minutes, and some of them then I send it as well. Them to work. No, so for be pretty gram. Yeah. To say, I'm me fat and I'm a conny fee. It could be son, we could produce me. Oh, you can ban me saying, who can anymore? Would treat you the to say or perhaps more. But if you are intimate, a man for see, men coon brothers. The match any mammy, but the match any brothers. Yayan saying, you know, say, quack in 1 day. Not to say in her, but the brother and the young queen, Mukum, or maybe she an woman, ye. Our dear Hossa. Nti bia eno no beboa ma anmonyama ba nti ho hyehyɛ na yeye Tofiakwaa mate wase e ko bo me manda no a de ne kyira no na mabie e mada no tutu ne namba ho o ka se mada ne so won ko na odi mo bebe na e ko na me hu se o ye serious e di be 1 week o ko mada no ho timire mi tiba bi mi ntini ni di timo wana me mada no ba ko fe me se me nya kokuduro o ka sa na me mshi ni na lady na ba ho na me da na ka bi bia bi o se le bi nen da no so se do fiti no se o betina ko fa se bokura fi wura maba a tini na kasa pa wan tia fe no e se ya ni ni jasma me se sa me kan ne se bibia me dia ma da ni bia me njima de nti ma me so me ka se ene na mbia ma ni na won fa ba tena ma ka de ba ko bi and na a very valuable pa nti on fa sa de no bremi and o se me ma de 2 weeks on the beda nti 2 weeks time na me so oba wo hwe ne nimu a eso obi a ya bono na wo su di sei oba ya na obeka che me se e kom de no obi a wo de ma de brem no ko no na so na kitchen no nye de no asim me tran nchen na fi no ana na akore ne diane o givi kimi sha de no na je se nya de na wo se me hwe na ana o de aba ana je se me kan o se ndi muslim ya me fa nchen ne sa no betri no so ke wo de won fa no ko ne baby ana ko e na we de me kan na ko sini se eni ma bi se no ne ni nyina na ye ndi kan okay me ne de no na enye cancer. Okay. Na bidiu. Forces come. Because of the mass more rights. But as a or na bibi pushing say mount na sendu. Nti ne bra and ne bra na yere share that buy. And it translate 2 hours. Also hu fun so bi e won ho. Meanwhile no so a also mare.
didn't crack and I'm say I'd be very wasting time. As a matter of fact, me worry man country. And I make me worry. And that did not worry us with me was the big is so. And later, I'm a friend say, well, I'm saying I'm worry. That's okay. And I won't tell me life, mommy. Send my worry no book. I enjoy my life for mommy. I'm a cousin so. To me, pay back on to honest marry. If you're quite you know, or buy, you know, I'm one of them saying, no, living a company. Now, all who say, then I worry in my arsenal. Now, even me, my husband, my now, my husband. Or me, the beer, you know, be a two for again. Ona wo me pa cho online no I say e breaki kakra tinka down ho kakra bi ma me why. Me why ne break. Okay, say that I say kakra. That's ai mami ntio. Hello. Yes sir, mami ntio. That's yeah. Ai mami ntio. Hello. Me ba cha wote menka. The two kakra. Mami ntio. Because so me twa asem titi. To the charity tia mami. So problem we e buy am 2 years in. 2 years now. Mawari. Okay, ma. Or resist ya ma me ko fa no ko. Bo di no hwe no so na me sia den. Ano se wonu no na. Dia me ye no. Ni pa no nyame sa bio. Eka. Na me say ni ai 2 leaks. Mes me ye ni. Nti what the sa 2 years no. Almost 3 years ago, I won my okwa was what now saying, okwa was what now said 3 times. So, a friend me beside me say, if you me now, I'm going to means in free. Meanwhile, the same problem, and I'm still facing. So, Oba worry no, okwa was so na asay. Now, maybe the okra a bar na. There 1 and a half 2 weeks now. But they didn't do any day. But to me, almost 2 years, grab you 1.5 years. I'm quite enough for Makuyina as you go on, sir. There's 7 months on the corner upon us on the years approaching. Nothing in the seminar, my baby. I'm saying, maybe be an account and I made the mente. Tofiakwaa, Matiwasie. And to me, when say a spiritual, or none of them are young marino. That be a once and but me fear for now, me fear not make my speech and my man. Me were my minister not, we in what lessons. Wow. It is a say about 3 years in India. What time in communicating boy? Oh, when you were day 1 month with me for me, what in catch it. And yet, I should give them city. Or no frame more since I'm in the train. Okay. I'll for one who's so awesome. Aye. Oh, soon you will soon be not. They 2 weeks no friend will say, I'll call but a crano as I need. Assembly. Yeah, I'm catching saying I'm the change on there. More for nothing more be a. But I wish thinker. One moment, I am here. Meaning was 1 a.m. here. Oh, meaning was 1 a.m. here. Senior, yes, sir. You're reading come actually what? That's asama ye kan no efa abusua ho. Na mesusu se sa niema abrantie abrubru suwe no. Ye wo ba bi wo se de ani kire. One family clinic. Hi. But we all have and one who say yes, I've been full. Dog, me more kwaba. Chairman.
Dog. Wow. Nyankopon adom. One family for what to say? Adom. Umpai bonti. Yes. Come on. Asim fusu. Ena mankesi mebwa. Yeah. Chifu praso. Agona swadru. Ose krum kumase. Yes. Patase. Na say ena new baby. No na ye baby. Mahu baby e wo no. On say so free ase na o kwa say obetra brother man ho kakra bi right. Ha e wo kwa no sa junction bi e ho sa. Yeah. Yes. Junction e estate junction. Okay. And na kokwada so estate no. The junction so. Dog obi si Africa ho team. Yeah. One family mo number e saying. Ena mahu se mu ye expert in pain. Yes. Pain dear. So obi say me will pain pa dear. But your one family and I may come for mo dey achro. Dog what number is saying? Your number no. Omo Facebook and YouTube there edaso. Okay. 0546 0546 68 another 68 17 Sisu be mama 0546 68 17 yeah. Okay. I say Bajo BJ design 7 chow man why Kumasi pankro no Mejene so wone ne mani nyina wo ho no mo hwe wo se me nchia wo keke ma no me feel no pa ne nsa no ne die DJ woji wo ho me na wo krai mu o dabi ne de ne adoma chede e ofre yo katana ni kra na stars ne ba and do yen hwe e ba one family yeah ne wa betum ni o I want you back and then we share sa segment we ti ya wada we abeta be share no and then the first time amu and then the first time you introduce you wow the way am for den sem ne ba na de wetin say police abraji ne sem de wachire no e ma hu say wo pre hasa aji ne sem na akosi abeka no ho de che say aji gon akosi ampa na akosi asore free na kwenya so abeka producer ho no wo maso ane so de to no wo twere enye easy Sompa for no nsem ha o nsem ne bi ha bado utie owure ya me ne din komu twa to ya yeah wo ya busua nyina doctor no be se hye free ho yeah on say awo no ho asem wo say we expert in pain yeah but mo ho nye ba bia pain ko aho adwuma na mo ye o da bi hanti wo hwe owure ya sema okan a chese wa ware be 3 years achini awo maye oba nso a one ne ntamuti on so kware bi okotimi nyinsen boroso 2 years na yakoyi akwada no bi ho a 7 months na yakoyi akwada no wawu the last year say after 2 weeks ya wabona mane say asemasi dog for free home so say wa wompo na akwada na wu well mama nchetifo omojoso e ba no awo ene oba from here anaso ne nikunu awo ehun nsem a ya na said na o ka no untimi nyi the fact say ewiase ayetie yi enye honamani nko ana ye bobra bibi timisi omo wani no etimi kire ne omapi na ye de enim ne ye honamani anaze ni so ene hwehwemu in most cases no there are few things that etimi ma obi ebenyinsen so in this case no ono ne de nyinsen ne ba na sei we ne de etimi broso de broso no na ya na ya hometesem kakra enti no most of the times na hwehwemu a emu do ho hia ansa na watimi asigina ye na de ne de no so eba na entina no sometimes ebi ho na awode no kusua no betimi aba all right be man so hunso ye adwuma kama but awode ni mu no ebi ho a na sinto ho nti ma kora ne nya ahomeka nti ontumi nyine nuru ba bi se na nse ni pedua no so nyankopon aye ne se no ankasa ensiesie ne ho bra no nti eduru ba bi na se bibi koso na enya de ebeboa eno ankasa timi induce ne ho na esi
Into obi te hɔ a ebi wɔ ha wonyare obetimi afe obefe white okay onyare afie ne ba wie na ohoro no ma won se ho ato na mo ba bi because bibi wo body ni mu a body ni hia bi okay enti se dwonso efiri nipadua mu na begina odwonso twa mu a ebe fo so wa mo akwadwonso okay because baby a edru no enye nipadua ni hia biom enti bibi be kan ama se wo de hye wo ho na se wa nhwe yi a obi kra betima yeden adwonso agu no ho mana yi eni bibia enti ade bia nipadua ni hu no se de nyame hyehye no no ohu ne se ebede wo ha obeba bia no se oyifri nipadua nim ebi wo ho a na nkoye de yen ye hwehwe enso na asi enti hwehwe mu amudo eho betima hia because sabi odi ontumi nyinsen kra no etimi ma ne nyinsen de a okay and the nyinsen a ebia sinto bia ba de megidi se wono kra de wakobi okay enti no enhye da nya de bebro so pi ne din ede Dr. Kodua ono ene panyi kwankyerefo a oda One Family Clinic ano Kumasi de no ewo patase brother man ukọ wanim kakra bi se ofiri ha na ekwa estate junction hono an o branch no an obon se hona ewo ofiri Santasi area nso na eba obedru estate junction ho ansa na wadru brother man ho benkum so obehu se One Family o ma penti chese ha ura ho a efe keke eti se utie me na wo awo ho ha wo se de koma yidi ye ya afoni ekire ho number no ye 0546 68 68 617 0546 68 6817 eno any One Family Clinic omo number obetumi ede afre omo na wako akwaje ayaresa dog me nhwe eba One Family a I said the last year me no hye nkomo ase no na yedi nkomo fa abusua no ho on se toda na abusua no ewo ba bi omde omo ho akodomo a eboa ebia na obi bibi nti ontumi mmom ayaresa bia ho a One Family mu won hihye pa bi di masafo nana okay me da say One Family on say de bia me ka say yen ye dwene abusua ne first ye woni pa pii wo ho a ba bia ne de na kodru no ne nan no wontimi ntu obi wo ha free ne sisi ekọ ne na ase kra won tinka okay apart from say obi de e wote ya wo no obi wo ha ne de kra say ne ho ne ye won tinka okay nti wontimi mpo nsore no anante obi wo ha na ne fa ya adwojo ana obi wo kra na adwojo awie kra nti ana ne nante no obi wo so na sabi odi mu kakra na se ba bia ne dibre wo no ontimi mpiepie nti saa nipa ni nyina no na first no obi timi frɛ na ne kon do senka obenya ye nkyɛn aba okay nanso na ekwansidie wɔ hɔ ya ya ahodo bebre ɛno nti na ye de frɛ ne home care nti home care ne de yen ye mum ɛne ye de ayaresa no eba ofi ne aba ba hwɛ ba bia wo bia ye ho hyehyɛ ya ye bɛba hɔ de sese ye no wɔ obi a waba ye nkyɛn wɔ yaso ye no saa de kro no a bi ne ye bɛya ma wo fie okay said de bɛya de ɔpɛ ya yaresa no ɔno so ne nsa bɛka bi ɛmfa ho sɛ ontumi ma okay enti no ɛmfa ho ne ba bia wo sɛ w'ani gye de ye ne ho na ya de a uhia ye service nko ade a ɛmfa ho ne ba bia wo okay ofrɛ ne bɛyɛ hyehyɛ dog yenhwɛ on say ene no said de nsesa kakra ba no One Family mo so ye no me pa chaw abrofuduro ewo ho bia na anase abibiduro nko a me da se ye de ye bibia ye bibiduro ba na duro dia okay ye bibiduro krogen Ghana ha ya na ade a broni nsa no wom eye mfidie okay de ye nhwehwemu ene yayaresa ne ye wo different types ebi ho a ye na ye de nsa ye special okay ena ye wo de ye mfidie nso ye eno de mfidie ndie ye broni nsa no but duro de ye ko ye mbia ye Ghana ha ya wow yeah esa mo wom fidie a mo de ye nhwehwemu ebi ko obi pese o twa scan bi obi pese o ze mo wo times bi o pese o ye test ahodo bi a eno no One Family mo wo sa system ni bi ho ni nyina ho because on say den say obi be kan ne problem a kyerɛw no wo kan ya na odi wadwen asusu say oh
deɛ wo kan deɛ mehwɛ bɛyɛ asemasi so kwada ha na koto petetu ɛnyɛ sɛ wanhwɛ a wobɛto because yade ahodoɔ bebree wɔ hɔ a ne nyinaa nsunsuasoɔ no ɛyɛ ade korɔ ɛnso biara wɔ deɛ ɛde ba nti sɛ wonnim na ebi a oyɔnko bi eti yɛ ne ya na yɛ malaria ɛna wo nso wuti ayɛ wo ya nti wodwen sɛ yɛ malaria wobɛkɔ ne bi ɛnam nkyɛn na wobɛnom malaria duro saa ana ebi a obi anum toyɛ ɛnum yɛ no nwono kakra ɔkɔ teste no ɔ ebi a ɔ malaria ɛna wo nso wanum ato kakra nti wasusu sɛ deɛ akwasi anum toyɛ na yɛ malaria ne deɛ ɛyɛ saa na akɔkɔdwo nso deɛ tie wobɛkɔ na nti saa ɛno nti na yɛ na nhwehwɛmu ɛho hia nti yɛ deɛ nhwehwɛmu deɛ ɛno na edi kan ansa kra na asɛm kan bi wɔ hɔ a yaka ansa na ehunu treatment method a yɛmfa ma wo na etimi aboa wo ɛne afutuo a yɛde bata treatment ne ho a ɛbɛbɔ wo ho ban because nipa bebree wɔ hɔ a yɛ na anamo bi wɔ hɔ a watu a enka wantu anka bɛboa no anaasa anamo bi wɔ hɔ sɛ sɛ wotu a onya ntuyɛ ne nyinaa no yɛhwɛ nea ɔhaw ne firi ba no a ne yɛtu ho fo ɛno ne boa ɛma enipa no ɔyɛ treatment no na ɔtoto ne nneɛma yie na abɔ ne ho ban na nneɛma a ɔyɛ ma problem ne baayɛ no wansan ansan kɔyɛ bio. Okay doc yɛnhwɛ sikasɛm ɛnɛ wonim sɛ mu ɔden kakra ɛno korɛ nti ɛtɔ da sɛdeɛ mu bibia yɛ niti dodo ɛdase ɛyɛ serious sɛ yɛse ɔba ɔkɔ awadeɛ ase ɔbɛkyɛ no tubankyia na odia wow di dog yɛhwɛ sikasɛm te sɛn menim sɛ ɛnɛ deɛ sɛbe yɛsɛ kwan nkyɛn adeɛ ɛfɛ yɛde sika na aha nti anyɛ hwee no obi tie yɛ anwummere yi ɔpɛ sɛ ɔba mo aso yɛ ɔnyɛ dan hyehyɛ bɛn na ɛwɔ hɔ ma nipa korɔ na wɔ bibia wode atoa so na afei deɛ yɛde dwumadi no bɛwie okay amanfoɔ tae frɛ okay yɛa na obi frɛ a ɔpɛ sɛ nka obi hunu sɛ sorry bi a me ama frɛ free biayɛ wei me ba wobɔ wo tiri mu a sika sɛ na ɛsɛ mede ba ɛdene sɛ wobɛtumi ayɛ ne saa na mmom no the first day a mekasa wɔ a meka kyerɛ wo sɛ yɛn yɛbotaeɛ ne sɛ obiara bɛnya ne so ne nayaresa anyɛ yie koraa sɛ wotumi nante kɔ na ɔba na obiara nsɔ wo mu ɛyɛ anigye kɛse o because sɛ woanhwɛ yi na aka sɛ ɔnana ɛmɛhwɛ wo a ne sukuu bɛbɔ no anaa n'adwuma bɛbɔ no ɛno nti no botaeɛ no nti yɛnhyɛ da ɛngye sika huhuhu bia ɛyɛ dan a ɛnneɔma yɛde ma wo nyina yɛde sika na ayɛ nti wo so wotua ka na obi yɛde ayɛ bia ma obi foforɔ so nti no obi atumi ba ɛnyɛ sikafoɔ ayaresa bia number no bio yɛ number no ɛyɛ 0546 68 17 0546 68 another 68 17 dog obi hwɛ wɔ amanone obi sɛ onya access to mu Facebook mu YouTube na bia kyerɛkyerɛ bi ana bibi wɔ hɔ a mu obi bi saa sɛ adwuma no yɛhyɛ ase akyɛ ɛna yɛde abɛduru Kumasi nti no wokɔyɛ Facebook One Family Clinic nkɔmmɔ no bi wɔ hɔ a yɛdi ho nkɔmmɔ deda a ne nyinaa videos ɛwɔ yɛ page yɛwɔ YouTube ɛnso so nneɛma no bi wɔ hɔ a yɛkyerɛ a na yɛde ato YouTube sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔmo ama no ne ɛne ɔmo ani gye apɔmuden ho no ɔmo bɛtumi anya bi ɔmo nso so a ɔmo TikTok mabawa ne mmeranteɛ no ɛhɔ nso yɛ videos ɛwɔ hɔ no wontumi nkan ne nyinaa yɛ nneɛma ɛbɛboa ma yɛ nyinaa yɛ daadaa setena mu no yɛne bɛba yɛ ho so ne ɛhu ne ayɛyɛ sɛneɛ ɛbɛyɛ a ɛmfomso a obi bɛyɛ ama yadeɛ bi yɛ ananka ebi koraa ɛho ano yie wɔ hɔ na wonnim nti akɔka no ato hɔ no obiara bɛhunu na neɛ wɔde bɛyɛ adwuma no aboa no nti TikTok nso so wokɔ hɔ a no so One Family Clinic videos bebree wɔ hɔ yɛsan wɔ website www.onefamilyclinic.com ne nyinaa no wokɔ a wobɛsua adeɛ information ahodoɔ a wopɛ wɔ yɛn ho biara no wo nsa bɛtumi aka na aboa ama yɛn nyinaa no yɛtu yɛade ase obi atumi atena ne gyem dɔk mɛda wase ebi ana wo bibi baako bia wo di gyae na wasɔre a deɛ meka ne sɛ adeɛ nyakye
nessa wote nkwamu a nessa wokante asefo ho a e kire se bibi wodani mu a Nyankopɔn de bɛyɛ ana onsa bɛka ebia na wode ne ya apɔmuden enti baabia wapema koduru na ebia wabɛmu abu no sɛ nka womra aso ye ni daso ni hobie mu a ebia nka ade ankyɛw enti ade akye wo ne kire sɛ ani daso ho enti de da wakoma so ya apɔmuden na sɛ wote ne no a nyagide ne tu anam because wote enkomu ne nko ade ani daso ho because obi ani yade anya obi agapade ebia ne mre na nso ya na namo a wutu no ene enwie peye ema wa ba mumu ire ho ne tu ne din e Dr. Kodia One Family Clinic number no e 0546 686817 0546 686817 Kumasi Patase twifu praso asimfusu aguna swedru mankasim eho ena branches no ewo pacho Fred Doctor na one doctor emo enkomo awusiafo akasi man kakra bi na no nsia bo course ne de abegum se fi kure sam shishawan for but I want you back me vesa osan about there ewo mafomo mami matiti ofa ahudie so but me sro me pese me sign ba o de mami second chance why na nyansa makosua me de ba no mistake am be yen me nya bi mu da hwa dia fo mani so no maka Abraham was mfa mabra bonto chacha bi ndu de mam kwan kakra wate yankwa bia na Facebook amanfo ewo ba akomienu bi wo ho a na memra kusua so minister baba baba na de ba go ye me won say me ma no na efre pa on be frɛ sɛ ma mentimu nka relationship mo memma din sam fo chema no kra ye ba ko na no bia memma betimi aye confirmed sa na no dia memma timi ye that's right david e ma de jide na akoma din sa da masi was soft heart no ho ma say jai hwe ndi enya me wan say memma no frɛ mo ndi mo mo frɛ asemo Baba Wefri Philip Alonso Kwatin. I see what the man is talking about is true. I mean the same relationship. Bruni Vida was stressa. Wumbi Samuel was it pains. Now pains no the exclamation mark makumaku for. There's a pains na no washi. Okay. Wenzufri Patrick Amankwa on the ordinance sum na no say. Patrick Amankwa na there's ordinance sum na no and o say sum. Wefri Emmanuel honestly why nanim or the emoji bia nanim sa Mary Opondua or Sresa Emmanuel honestly the nedofu bia beto na tese enya sam ketoa Mary Ajmanim or see today is today. Okay. That cash or see keep up the good work. Or hineba akwasi Ajmai or see you guys are doing a good job. Mohammed Awa Baroski or see keep up the good work. Abrantipa Nana J. Johnson or see hey Emma Dada Cash okay when so free Abna Mary so stress bra kwakunsu de jubilation odi asa wo hono okay when so free Che Paul so esun na osun o Facebook o fori akwasi or say love or say I love this okay Nicholas Kuma or see hey na Menim both wanted to come back and osun ade you pese obi so eba back na Samuel Nanausu or see DJ Tofiakwaa I'm having one lover in my life. I will cry whenever I see her getting married to another man. I'm holding her tightly because I love her. Her name is Regina. And you are anyone no way. What the ngongo yen ho ade. I know be a jama nizo teno no. Mary Opo dia was say ow. Nicholas Kuma or say I love you. Okay. Nelson Abebi ono so dia akoma bi ababeto. Yeah. Haruna or say nice and educative program. Wefri Florence Obin ono so or say ha or say okay. Baba Yenfansi ana yento aso. Mate, I was here.
Program no ne de di kan ya. Ye de aba ya pa ho ntoma na so. Ase da ne da nyina ye dwumadi a ye die dada. Sene Ghana fo sibia somu no. Eburo so na tofi we kire me se. Ye wo nipa bi mu ho no mu a, wo mu no obi gyae ye. Wo no obi ntamo tete ye. Ye abepem ne. Onye nipa no anko sa pe. Sure. Ai. Course kakra yi a ye hunu yi. Na minister kura course no wie ye. Bi wono ma wa twotwo ato ho a. Abe no okoye. Anye izo. O say. Olma me bre. Me bre okruma. Now. Osu be di machi dia. Anyuma we. Be kuni pa o. Oni wa gosia. Me wonyu bi ha mpese mbo. Anyuma we de mebo. I was a mebo. Ima mbama mkwa mama bo ana. Hey, you answer me more. I said the one can de enjoy on ho. Say, o de. Me si nyame adoma from next week kono. Me de nsem beba. So so o mugu inside ho no. Nsem ma hihye o mo ho no ho. Na o hweka akiri. Nyina ne wawura. I was ya ne me pese me shada bonyum bi. Anyway, we ha nam say mami fanta program yachi. Me ba chore agosia me ento ebo ase na ntie enwumi. Iwie a na ya bepon. Jumadi ya fa no na menim 024480 9641. 024480 9641. Pacho tie jumwi me ba wati.
friend Nigus Nagasti. Hey. Nigus Nagasti. Agosia. I'm suspending 1 month. No suspend because I don't want to be a program again. Agosia. Ma yemfa I want you back as here. An official ya launch sa segment we. Nyankopon ya adoma next week. Menna ima. Menna Godfred ase na ebi enka ni oma boy juma. Akosia je wa kode Minister IBJ number no 0244809641 0244809641 midin ere Tofiakwaa Nyankopon ya adoma ochena obehia sofo maame ewo Sompa enkomoso bacho makrao